kan ede amount wakenkan for wote yenka ene enumre yi eyeme afia ampofowa mene original one adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanimu kan afe Ghana de shimama ensam no emu enkyeremu ne mfiti ase enie Ahenkan FM yeshe nsam no se ede amawa anano eye ebrada no na dwumadie sonko bi ekoso sa dwumadie ye dwumadie ekoso da ewo kasamfo nyina wato din se UTV esuo na no eye nigye dwumadie ena ye ekoso eye memenda bia wato din se United Showbiz na sa dwumadie kro ya no wabra ekoso memenda no ena chese yete se nkasaye bi enso ekoso na wedi dede ya ebubo baidie ede asemni hifafuo nie wabra na abedwakuo ane wonmo mu di dwumadie no chiame asinkonya wonmo eso edi dwumadie no ana chese dede yo egusu a ekoso na wonmo behwe nkrofo bi na womo ani uhantwo ede na mope ahanum de ewura ha basabasa wana afram wa ha ni nyina mu ono na chese utietie nsem a wonmo eka womo chese womo ya MPP kuoma a chese uhye ene isa dwumadie womo di efense United Showbiz no sade no masibe ekeka kona womu ni sada bi dwumadie ne ye nigye dwumadie nanso eye dane ababaye amanyosam dwumadie ne say yosunti no ewasa wonom so MPP fo womunya empanfo mo besi o manam wo dwumadie ne so sansam amudi ahunkomo ne nyina no womu bu adigu aban ne so teacher na nadu dan kwa kufa ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia amu kyerem se bu okrampa wonom amu eye abedwakuo abedwafo ewo dwumadie ne so no timi twama mpanya da pa ne ade a enti adishom ko borura mu ewo eye UTV studios no mu kyerem se womu ni sasa de no masebe ekono eye aginsem no ma ya achia enti womu so nya womu nkrofo womu so besi aban na namu a ene de akoso bia no so timi abomoden no akasa e de ama aban na meno matimi akoye enkan na eye pinche ni dede yo bi emema ne home so a chese eye ade se mpanfo dodo na echem se anso ani ne se yosuntunu san krofo omukobode mu wo eye UTV fo wom studios no ene ye krofo sabi omasopa won mo pa ebi mu twada pa na ebi mu so tu omofo na ebi so ede awrakekere nsam kode ama eye kasamfonyini mpanyufo a chese ni nyina eye ade a ekoso na no nam so ebi ema eye asyo mu na hweda obodwumade ntotwe eso oswafo no ene wo asyoye wo ne munumunyafo kwadwo ponkro magira de tumi so de nkrata ababotia ene ono so kura kasati ane ya eye adesia bi ne mo susu so mo ya MPP aban MPP adesia ma wo mkwade na ti ewo UTV fo wonom so atra ye kasia na so makache no nanumu ena Ghana zamtwerafo nkabom kwato din se Ghana Journalists Association GJ fo womo so de womo so abra kekere nsam ane de omunim ene womo so afutu nsam ede baaye na uhye GJ fo ensam omokani mu a baabi no mu kyerem se omedi oswafo hwe da obodwumade ntotoye enwo eyaw papa wapon monyafo kodwo pon kom kyase omedi ne ho yaw esanse opanyina wo trafia ma mofrawe nanka no ye ka nanka refo ebekan na ka ho wo kyerem se wo hye opanyina ka ye na sodie kasia so hwe no oboa na samtwerafo ye bo mo ban nanso ade na sa ye kon aye no ayesa ya nhwe ye na ye ntu so sa ebeduru baabi no ekwa akowie bone eso omu kyerem se ukọ eye dabon se ya sa dabon FM na adehia bi no mo akọ tata eye nsamtwo ne wodi ne dwumadie eno bai san ye kasa ho kekesa kasa ye hu dede ne ncho ma so ne ye nya ne se sa na sram adwo enti womu ni se we na asa akọ ba no ehu behia senkaja onmanyafo kodwo mponkro ma pasem bia ka ko ka sem bia mu oduru ebetumi aboa amu obi biara sabi obobo ntirimu po so akọ di sabi sa nyina mo sem bi sei no watwene wafiri ho eto mu do mu ni se ensema onmanyafo kodwo mponkro ma jantumi so se oswafo weda obo dwumadi so de ba abonte so no omudo omani anje ho na no na onmanyafo kodwo mponkro ma ase asema waka ye no emise Ghana Journalists Association samtwerafo kabom kwaku batayi wo ma ntene nsam na se ye na mo antia ase ye kura wo se kan bebusamu na o kyerem se wono na so ye no omo yo mafam die bia boa pa so mbe konkoden ede enso agina samtwerafo enso achi enti asema mo de ba ye
wɔn enya deɛ so wɔn egyina sɛbi wɔn kɔdi atutwa asɛm ɛwɔ UTV foɔ wɔn atra yɛ wɔn no enya deɛ so wɔn gyina wɔn akyi anaso wɔn soso so dabi Ministry of Information wɔn soso so da biara da wɔn kasa tia yɛ enti die biem ɛna yɛ nsɛmtwerɛfoɔ kabom kuo wɔn pɛ so wɔn fɔ so ano wɔn de ne ho apa so etwa n'akyi mpire bɔne bɛn no ayɛ wɔn mo na onimonyamfoɔ kɔdwo ɔpɔn kroma so ɛkyerɛkyerɛ mu ɔde ma yɛ enie secretary now science happy in all respect meaning your signing statement or to the board a compare incident. First of all, okay statement for I issue me name Ministry of Information and you describe it is not true say you describe people attack at your baby and assault at your baby. Because at that time nothing a police investigation. If we get reports of an attack, we tell you that we have noted reports of an attack and the affair police I see. Meaning you are not signing statements, say in other incidents, your friend journalists no of our support in a way and yet they'll be unfair. Men are my friend Miss G phones. First my friend Father Dixon and Menya, no my friend German General. Maybe and my friend Miss G, host of the show Nankasa. Anything come Mobisan or okay now here Bibiana. In fact, program also no one can acknowledge it. Say Minister of Information personally called me about it. Into DJ Saura say correct statement we say. Now I'm told when you station now you say I don't want to go into that one. Ahenkan FM. Apanyina wetene nkan wananadu dan kwa kufadu amamuo wade asyom na hweda obodwumade ntotoye eso de ahye ne nsa woyemra hyebadwani de ma de hwo mo ofo ase ayire bia bato mpesua so ewo yankase ye poye mantam ye onimonyafo kwadwo opon nkroma Jankwa yanim ewo enumre nonsia kan Kasiebo no emwe na Ghana yeguswe jina aweti ya market time to say kwada kwa ses match jina ayi achima wisa park so na Andrew ya so na ya market time left right adiani Andrew ya so enso banza kwada no peje omna ya kosisi ebeduru omo so ya rehearsals kakra wa chire ho a sese Ghana no bi ni ya no ya market time na ya mmompa ya se ya market time ana wontu amna ne yakwa kwura buzo kurudu because eto da bi atimi market time make ya cha ehotimi tuntokuro na wani ama ho so na wa market time botokuro ma ho na wudi ana chese wa wasem enti eguso ya market time ye gina International Monetary Fund fo aboboa no IMF fo aboboa no ya market time say IMF fo emu aduane kakra ne yeni enanu ado omode sika no a omoso no bema ye no fa edi kan kakra betu account tim se krom na omoso de atoso mienu no omo twen se November boso meni nkwa wiye de na hwiebe second tranche no so aba betom se piaw ama Ghana fo ye hu be ye dide enya asem kuma enti eguso ye watwen yem na so betisa IMF fo ka Ghana fo ho asem a ase president ni doso pe omugbo ya baso sa na enkanya IMF fo mpo anke anim se obi a wono gina obi puachi bom kwa mi pesika mama chimiska pomcho emi mamiska na onipa wono yala rasulala no yesati mi bo na baso se watoto na economy ye na ka uye papa anke anim ante Bible assembly obeka bia no kro ya papa kanya se bufu abebutu abubu anu ka wani mu seria enti se mo ya papa toto ni obe ya ka ban sai na mo ba IMF se mo ba diskanso IMF fo se wo ma bo Ghana fo baso o Ghana economy ni gina yie o Ghana fo mo bo mo homaden na sa enwom mo to ma Ghana fo sa ya se awo mo oti o eni etie ukopiam awa Ghana mra shebedwam a dia wonu gina mu de ma adehia wonom ewo Bogatanga Central batro peso so no ewo Upper East region mu onu kro ya mra shebedwam honom ano oya deputy ranking member ye ba no sikasam committee a waka ho bi daso bi odi wonyamfo Isaac Adongo enu wo kire se hwe enya ne wanwo IMF fo nhwura ma wo mo bo twetwe Ghana fo ka Ghana na Ghana economy no okay oh I am feeling okay yogurt nyumu wa boy I am feeling okay na Ghana fo economy I feeling okay ya mo kikenkan nyina da wo se ase kire ne se
International Monetary Fund na kasese omudi no efini kikae bi ba ho waso wokọ ewiase nyina IMF-fo enkofo busabusa se adanti kura na IMF-fo omuma usika woye da wo sabe ko obiem akwa se nkofo esika bosi amububo ogboi ha yaso kwa kwaji a oboa ne hwan utimi ntua tiam se no ye de afa baabi enti ewiase nyina ka ho asem se IMF-fo no ankasa omsika na firi he ye adanti na wokọ IMF-fo so nkwa akwaji sika de bia wo beko enso ade no wokọ akwaji se o ye de hyehyeye bi gu akwam na wakati watimi ade ho abebo busia bia enso ye dan anu asa abebo busia bia Ghana fo ya kwa viti na nanu mabreso na me ya bayiwa ani ya start ko IMF na manyi amisi Ahenkan Kasiebo setre yegusu ya kwa enti no ose ewiase nyina ka ho asem se dabi ana IMF fo no ankasa no wo hyehyɛ na nya papa ana wo hyehyɛ na aye titile ya wo sanke ya ka ho asem enti Ghana fo IMF fo mo bo Ghana fo abaso nyina do rise gazo ngo kyerɛ se he wo mo bo Ghana fo abaso se ne be ya wo mo madwe yo sa MFC ka no gentimi ntua MFC ka no mo hyehyɛ ya nya ni nyina no no madwe asase enso ese Ghana kwa anim dia de ese ne sika ne yo enti wo se IMF fo nhwere mo bo nyina danya bibia wo mo de brabra ne oma so wo se IMF fo policy no nyame anim ne kura na nkenye ohia asam na aba na kwa akuda duam kai nkia kwaji sika we se de benti sika wo kwa kwaji a wontimi amfa nya adwuma papa bi amfa nya hwe ehun hyehyeye ya ma ba akoni ajidu ya ma ba akoche bronsama wa chawade enti IMF fo na nkasa wo hyehyere nya papa nanso no wo mo epeso mo de nyoma kantan cross ya cross ya ma ewiase nyina hu so wo mo bom homodenti Ghana fo kura de abaji sika no so wo mo guso ya mo fight ko manim ti Ghana ye Ghana economy ye nti IMF fo sika no mo de ma Ghana fo no emu ye enhyeye ne ye enu nti waso no de wote sa IMF fo ne nam tantan wa mantwa Ghana ntoro ne zigizagam anase wiase afana keka so ena Ghana economy ni gira ya waso no ye ne tweka ye ne sretitin hu se ya no osre no osre esanse IMF fo no ankasa nyamia nim nukurani eni obosabatiko wo mo hyehyɛ ya no anya emfra owura Isaac Adongo what one samso no aba mane achem se ha Ghana fo yete hei IMF fo ntimi ba meka nkyerɛ yan se economy ni ye ma Ghana fo abeji atum so ampa IMF fo se economy ni ye nti age atum wo se e binsida esanse Ghana ni no okwadwa so no okwa akoto doko ne yesi doko na 5 cedi na anu ada me konkran mi joint bia me tonkra doko first no na me to 2 cedi maji me makoni mayi nche na mabia so endra da ya me ko ngran ya yesi 5 cedi kete mampole jifa yo be ye doko en wa mo tonton 5 cedi enti wo se Ghana ni no akwadwa so no onu koto doko kete boga pian 5 cedi na IMF ni gina ho ya ni tiri hu hrodo ka se na economy ni ya Ghana fo no ankora besere wo mo enti ya ka se Ghana fo nanim ahohiahia ene mpenten kwa hasu a wo mo tie enti emfa wo ne de IMF fo be kan ha wo mo pa wo mu prezi Ghana se economy ni ya na wahunu obi ana brabo ya wo bobosia kwabosia boda wasi ebinsida enti IMF fo no ankasa na adwuma wo mo ho ya woso wo mo ye no mashada prezi Ghana for to him Psalm 23 and one more toma yensa him too and one more toma yensa and said ye kwasi ya near the brass my dear today what one in some subium no crackram what the tuja yan watch him say I was set a bibrem had to ne Ghana and what TNT and penny phone sorry na yam page na ye beti me asiatwe en ho free IMF fo ho na IMF fo no makwa ehuru yo moja empom tirimu da eno masa kwa yesa abuwa bi ohuhu no wo kekawo. The IMF is under serious international scrutiny, and the IMF methods have been challenged across the globe. So the IMF wants a success story, and Ghana has always been a success story. So the low-hanging fruit first before you go to Sri Lanka, which is very difficult to deal with. So there's a general sense in which the IMF is in a race of time
against time to demonstrate that 8 methods work. So when you go to bring IMF, which is a consultant to you, and you are the client, and the IMF came to say that, look, I have the method to make sure that you are surviving, and I can do a good job for you, and you'll be back to fitness. You want them to now come and tell that they have failed. If you want to see the true size of their performance, let them leave office. And IMF will be very brutal and frank about what is happening. But at the moment, we will bear with the diplomatic language. But we also can analyze the numbers. Fortunately, we can also analyze the numbers and we can tell. When you go to the market, you do need IMF to tell you that you can't buy a bowl of kinky. You don't need anybody to tell you. Ahenkan FM. Nipa wuti ninkan Ghana de semamba. Enyo ya mrashe bedwani a wojidam de madesia wonom wobo Gatanga Central. Enyo nyanse nkuma akura papa yukopiam ewo Ghana mrashe bedwafie su agina tuku a wonom ena hwesi kasem so a deputy ranking member onimonyamfo Isaac Adongo. Yatwa anwumre no sia Akan Kasiebo no so na yakoyanim wonse foforo enso emu ane yede oba yankasa yempatamu na eye achiase abato empesua so ene yede enso abuawura yi na same no ekazai eye enkrontuo mienu wonom atadwefo wa amatede agese nyasem ketwa eno eye achem anamase ena afi achem kokoben ne nyina ene se enei eye enkabom eku a wom de omafa to omo so omo nhya abayase na so mo ye omafam de aboa ama mpuntuo akoso afa ne ntoma pa so de afira ewo eye achiase empatam ne omakoko Ghana nyina eye Bock Money Foundation na wonom enso atimi ahwe ena omopanyini eso no eye engineer George Niako eso dodo na afra ne Bock Money ama enei cement bag mako oha enom de akochesa nkrotuo mienu eno eye achem anamase ena afi achem kokoben na sa eye cement om de akoche wo mu ni nyina mu no omokyere mu se ukopiem achem anamase a enei krona kasa fatu omo so mbehwe aboa amomatimi anya school ntoaso enso okromu ono meche secondary school no omani abranya asemgeto mu ACBA entianu no se no okoso omasene a cheso di cement bag mako eye aduonum 50 ede koma wo owie no di cement bag mako 50 so ede ekoma eye achem kokobe so omo so nhwai na oye omudwabo bia ye omo enhwe no mo emfansiesie wonom na no mantimi enko eye enkan na eye orura George Niako ene eye nsamtwerefo ebo nkomo no na chese wasan so kora di dwumadie no eye apomtrentene dwumadie asa ahyehyɛ so a na nya asem keto ate health work no na wode bi ahyehyɛ so enipa dompem ena chese omutu di akira na nya asem keto won kroto mienu eso na no mu ena opanyini kyerɛ mu sɛ de ntia wode apomtrentene na ntia dwumadie de hyehyɛ so no wo chese eno etimi eboa de nkabom eba pa sanso hwem kroto a ɛhyehyɛ hyempatam wonu mu nyina obia de no gimu bia na chese efedodo na eno so boa ema ede eye anyonkofa esonko enso timi de ba nkroto awdo ene nipa enso entem enuti ena ode apomtrentene dwumadie enso ɛhyehyɛ eye eso no wo kyerɛ mu sɛ maburu no so yɛ ade ba ko ada omakom da na koma so na ohunu sɛ maburu no so no ade omani gye ho pa ba na gudie ene apomtrentene dwumadie mu a eno so omani agye ho to wesu bɛboa ama omo so no omani agye amenom akonkan de ama wo mo na afenso no kyerɛ sɛ ubowura mu MPP amanyokuo no susu emu a ehu behia so mbefiri asege ka omo abomo eno so nti ena onam so a wo ma eye apomtrentene na ntadwumadie no so ekɔ eye eso eno ne yebusa ne sɛ eye sa cement bag a ene odi akwakoche nkroto mienu ede na ka wo no kyerem sɛ wo hu sɛ ene nkro no to mienu omato mo asi wono mo ntwe sɛ bio aban bɛboa yɛn wo mo aka sɛ ye bibi na de ofru dua pa so yɛhwɛ ne yɛ piano ne sayo so nti eno no keka ne nsase a wono so hwɛ yɛ ne won so de a obetumi ayɛ de aboa wonne ɛyɛ ne foundation no wo ma hwɛ ayɛ ne saa enso ɛde aboa ɛnyɛ no nkoa o okɔ ɛyɛ atem kokobe so mabu no wo no mo so wo hwɛ yɛ a ɛne jesi atade ɛhyɛ edisi akan wo ball bomo ɛno so wɔde bi ɛma wonne mo ɛna afei ɛyɛ boy ya yɛ boy ɛno so makomakom yenu wɔde pii wonom ɛso ɛne na kyerɛ de gye ne ɛdeɛ yi orura Bock Money na nsɛm awodo de to dwa no ebi enie Achiasi district no you who say youth no
ɛne mpanimfoɔ no ɛne timamufoɔ ɛne yɛn delegate a ɔmo wɔ ha ɔsɛ mmea yɛn MPP ni asɛ yɛn mmomu baako nti no yɛyɛ work yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛka bom wohwɛ mu koraa na yɛ district yi anaa yɛ constituency yɛakyɛ mu mmiɛnsa yɛwɔ Anomaase block ɛne yɛwɔ Aprade block ɛne yɛwɔ Akyease block sisi a no yɛpɛ sɛ yɛka ne nyinaa bom na atumi yɛ Akyease constituency nanso ansa na yɛbɛka bom no ɛsɛ sɛ yɛkɔ mpanimfoɔ naa so nti ɛnɛ yɛne youth no ɛnante ɛyɛ Book Money Foundation kɔ Book Money Foundation ɛyɛ foundation bi a ɛyɛ district wei mu na yɛahyɛseɛ nti foundation no ɛkɔ ɛyɛ blog ni nyinaa nti yɛdi ka kɔ Aprade blog ɛna sisi a yɛaba Anomaase Kokobin blog work wei mu yɛyɛ donations ɛyɛ massment pɔre ɔha ɛyɛ Kokobin yɛ ma ɔmo aduonum Anomaase nso secondary school yɛ ma ɔmo aduonum yɛde bi nso bɛsa aba bɛka nti yɛfi ha ɛyɛ 5th November yɛbɛkɔ Akyease blog na afidie yɛaka bɔ mu na blog mmiɛnsa ne nyinaa aba bɛyɛ Book Money Foundation. Ahenkan FM. Opanyina wotie ne nkan wano ɛna wɔyɛ opanyina wotua Book Money Foundation ano engineer George Niako ɛna wotie ne nkan no na ɛnu akyi no ɛna engineer sadi to so biem ɛkyerɛ mu sɛ sisi a waboa no ho agoro no pɛso no so tisi mu bie na wɔhwɛ na Nyakopɔn yɛ adoma MPP amanyokuo no one mo be pere mra se badwafie akunya no won so hwe no wotimi epre wa amanyukuo no di mo ne sa yo so nti no wode nsa to nsa yam esre atiasa bato mpesua so se one mo emfa ma ho ode no amunyansa ne sabi kakra mbetumi aye bia mfa mo na chi edom afi atu ani esi ani tito mo MPP amanyokuo no emu so wo mo enkai no wa bra one mo ekwakoto aba no mayi obi obetumi enso aboa na wa pere eye mra se badwafie akunya no ede ama MPP amanyokuo no eye mo enso pidwo mu ti o mane to nanim said the baby to me so abwa one. Final message am de ma chance man say yes atadwen na de ya ti asem de Book Money Foundation aba bi pie Akyease constituency so na abedu Akyease constituency mu de ene said the youth no kra so mu no ene said the ye tutu nsuo na ye boa wa education ye boa wa health sector no sisi a no kakra how biara e constituency mu no be yi efiso enti mesrem obi biara mfa ne ho angi mu na onkan ye ho na omwa ye na foundation no eye yi a constituency no so ebeye yi na esese mote ase enso say president no odi anim na nkasa no oye MPP ni mapa a metua me dus ye me bibia enti no semre ne so na se mikoyi me krata ase me gina wo MPP di mu a mesre mo say delegate for no omo enkai me na omo mfa George Niako engineer George Niako aka Book Money omo mfa ne nko na se de oma gimi atum no sara nso e na meya mo omo na obi biara eho atom Ahenkan FM. Opanyini wano ena wotua Book Money Foundation ano engineer George Niako sisiam no ekazedie watuno ni mutuo pe senya kopon ya adoma Akyease abato mpesua so na sebedwafie kunya no gaga to ga odibesi na de besi asi enti Yakopon ya adoma MPP amanyoko nya biom kratam de tuo pe okwakofa ne de okofa etu ani asi ahina mo MPP mu na makai no na afi no mama ne tumi no na wakosima na mu na sebedwafie na enu achi no ana wahina wono ewa achim kokoben eye osabere ma odufuo abiam a wotoso baako mienu ana ono so edene sam etoso a wokyerem sɛ wada Book Money ase pa eni adoya wa bɛyɛ de ama wɔn mu na ɔmo ani aso ɛyɛ ade sɛsɛbio ɔmo ndidi mfo ma no twitwi fam da biara ɛda wɔn mo bɛkae no pa na afi ɔmo abɔ n'akyi so ɛdɔm Nyankopɔn yɛ adom a na ni suade hunu a esi na ni suo no na no so atimi abem ne ɔhɔ sɛ Book Money ya jina tum papa ni no na baba ye constituency ya enti ye de na se bebre adoya onso wa ba ya ma Kokobin man na so papa ti ye dinatwi e bompa ye si Yakopon baboa no nso ato abande amanu na baba abeka ye ho ni bia koyi ti ye de na se papa ye de na se Ahenkan FM. Wanyine a wote ne nkan ukopie mu ewo achim kokobi oni ni kurowura osabere ma odufuo abiam a wotoso mienu ena wote se ja ono so ye endorsement no ti Book Money ya endorse o endorsement de dia wo sa chirensem
endorsement ndi am sabe ka o na chira so ese tu anya se amenya ne boafo amen Bok money. I'm pipi fue. I'm pipi. I'm pipi. I'm pipi fue. Who did I say? You run me mu ya. Betty dot bobole bobo. Ja, Makaino. And you ought to boho no way. Hey, bohos now what chessment. No what Jesse. Oh. Now what chess school for Nioma. I got some ketua. Mon kai papa what? Oh, kai me bre krobi din. Sa. Had a moon kai. Say obi nka obi bro. Tia mon kai bog money bre why? Oh, yes or no. Oh. I say only ma. Hey, now you are sound best sunny at the idea. Oh no nama. Hey. Sure now kono gina jamamu no Lydia. Oh you young. One said that young sir, but yes. Hey, Okwane Jinamo no Mushijama. I don't go there. Now what day I use Jinamwa Bugao. Hey, Bugao in our sir. Income honorable. Income honorable when your papa. Wow. You know, and for the people. Yes. Oh, power to the people. Oh, yes, of course. So, you didn't go for your mother, damn. Oh, about 2 damn were a sort of say, sir. Over Quadmon with war, but damn. Oh, well, yeah, minister can't what did do. No, so, careful, only about damn. One of them, no more, baby, you come back. Bagage said, you are going to vote you. Ada petra. Never any man. When your papa. I've no honorable be trada pa. But could be a name there no overflow. I don't know. What job I say? Who's your mind and now you're young? My dear. Do it. And what different. Yes, honorable. Share. No one come to piano so. Share. No send me free. Onya when your papa, over very honorable. Fairly moody. Never run up as honorable when your papa. Oh, was small. What would you be honorable? We're glad you are why we are playing as a man. Baby, as a penny scout. And what kind of cry get over? Yes, I said it. Oh, is that what you will be anyway? When you're cigar, or Banu Crum Granite. Yes, do cross on a packing in V8. No, I share a Kumo no, dear. Hey, your boss is company. Never pass. And to bug money, I'm in a boy. Nothing what you are saying. Oh, yeah. No, no, mess up. Bugao. Ghana. Let us say, media, dear machine say, Senipa. Wouldn't na one name tried that. Wouldn't you mind in what dance here? Yes, Mrs. Yadia, the Messiano. Minimo pass, Minim self, Yamnoon, and yet wet Minimo. Never quite ever do what dance. Debbie, and you be that. Debbie, hey, about it, hey, where's your welcome for? Did you know on your knee? It's a bit number what Yana, I'm avoid me here, Mona, Bonyaya way. So, aha. Saka onene trana ko hu ni subanya sika isi anko office aka de atu na beto no Debbie mo tinipa won ben no woni ne nti mani ni ho dance ye ndi ba mi ho dance ye if ya yanko wati o di asem no ba so ya di ya fa ho Debbie say program di ba mi ho dance ye se bi o mo woni na ta e ti na wa woni ne nta ba so asi ni fi so
oni ba omi anta ani ba omi anta ne yedi ni wa kansa yiri frizo za ya goya nim abusia edure no sia kan Kasiebo ni egusu aja ya de ma wo ye be kwa isijifo akache na nsa de be kwa isijifo akache ma ye ndi dwa na afa enya hodi nkunkontu aso Jubilee Hospital semprempre wo ya de ho dodo bra na wo mun sa ya de doctor fo nyina so 24/7 pro nkwan fa man ya de ayo ayo angwezi ayo angwezi ayo se ya de chechiro pa na atim say yes because wo be wu ani oh ya de ya enti ya de ya se ni eke na wo de ebi acho na atete ho wo de ayem paibo ye paibo eye bibia na nso Bible class en fa kaisa de ma kaisa a dokitafo Nyankopon momnim die ya wo mo Jubilee Hospital e man kofo nro mom ho to wo mo wote ho e de aye ayi powder to ne oyereto mesrew tubata na ko Jubilee Hospital ko ja yarehwe no na wo bompa ye no atuam wo bompa ye na wo ji wunro kama lab ho bibia ni ebehwehwem ni ehunu sampa yade we na tete wo pharmacy ni ehwehwem wie nuro no yade be ma wo pharmacy ho nuro ni so de papa bi weni oya ya hwrem na yade no okwaduo wokọ antenenta oba wo fa yafu a ko Jubilee Hospital na wo mo form magic enhance no entachi afuro no na afuro no atimi anyi afiri adom akwa adom ne Nyankopon soa wo wie nso a wakọ postnatal care ema kwada no anyi from ultrasound machine ewo hono mo eno no akranda yafun wo na person ne bonde ehunu nkoma ne bedie so ya oba be ma eno na be kyerem counseling unit wo mesra wa nyansem afapomudin sem na ho ne yekeka toto ya no mesra enkuruma okromaf na dia ke kansa na menya HIV o na wukura wunya bi a wo yare afon kakrampo ye ton na wakoka se me wo HIV no headline no ti a yembesho pa anti me so yade bi sa no na se wo hu feelings bi se yade bi se pese ye me akọ na ko hwehwem wie na yampa ebubawa kwana ne mpanifo nkwankwa tenase no amoma wa adwen ni nyansa betimi ahwa ko yade no mfa nkotena ba bi nkodi nkomo na omoma solution so ombeton eno na ya no counseling unit ni dia aboa pa wo Jubilee Hospital wani ya akọ posa epru tatayi mpe mesrako no wo monhwa clinic na wo ho no se space ya de be ma eduro ni ase ya de ma ogugu so ya be ye osa na aboa wo wani na kura ni pedua wani no ko offer ha oho be kiro se nyame ama osa na wa be fa wa asase su a ombeka cho se emu oja nsumokonim diabetes ni hypertension clinic nso wo ho timojabrosoafo no ya na mako fiada na pa bia kira mu se ne obefo madura didie kantin so wo ho no mu anuane papa no mo ye boa ema ebe kan waduro na wo no ho ahoto ntem insurance abande ne yankurankura de agina wo mo je ye adwuma pa odambo abo kwantempo ne so amantransam so no so na behu Jubilee Hospital Mr. 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 nani Jubilee Hospital for ntwetwe komo no mejo so style bia bi na amai adia ba akwa Nyankopon de ma yen a chese edoso de mema pe wo ma ho doso na anufuo so mema pepa mema penufo mo yada breast to obu otimi ka se me de oba se bia to okra de me mpeto mpenufuo ai sense o de tuna num na wo ba be ka se nyasam ketra kwada o de feed bot atua na no ne minim tokon na papa panimu pa no wa hiri ade ya nyasam ketra nufuo de ye enufuo fofo ashigbogbo enama na ni je ho sanso na nkwada na ade o moba saase do so no asase ati su yi
enkoda no so anu an wo mu dididie enti oba anufuo no de e wose wo hwe da okra nufuo ni ye na me se wiase nyina obi ya depend on nufuo obi ya ni hodmo a ya ba wo no a wose Dr. Bekas we akra de ma nufuo akwada bia hia nufuo ntimi sro se nyankopon ma nufuo bi se eketoa se so se ya dantamu se eye bim balance se de nufuo ni tie bia ya de atimi kom ya de atimi tom kokram no cancer no ehu enu ntimi sanka se bia minufu bebrebe de cancer nti hwe minufu kakaka de cancer de obeden wom hwe ni nyina ntimi abetena mu buga wom enu ntimi srawo nyame ya domu a month ya wom nso ye October ya breast cancer awareness month de Ahenkan FM any Jubilee Hospital akatum se ta to say the other chewing am atare ban no but tare wa agire wa no akowai me so ya katumu o ya de screening eba breast cancer screening tibra be hwehwe onufuo no enkasa media minufuo nketenketi we de breast cancer me so bra na apomudi adwumayefo a wa Jubilee Hospital nhwehwem na ebi wo mu a ya hwe apena no enso anu solution aman tentem na ankwa nkodusi ye kotwa nufuo na afro eba ne say ya ha dwen pa behu ma kama na ibe brazia na ebo no na ubehun so the phone ma hyehyem ubebuka busa no na samia ya twa ne nufu na afro ayara hosam mesra mi huyanka oni teacher nti ya 27th October 2023 Ahenkan FM yanim heya ye de sa adwumade no ahyehyɛ so ntia na waba abahwehwɛ wanufu nim djua bia tomu a yamao solutions na time Herbal Center ani diemu ne no kwarsem mu wono ebo adwuma aboa mapomden ensem akonanim pa na omode ne de omukire mu se omugi obo ade ensem pa na wokan ye no edi se dua no ye ni naba ne hini ne hono ne na haban no yemfa nsa ye ho yareba no wono de omugidi ne sayo so ntino wamo enam nimdi obo ade de ama wonom eso dane enua hini ne na haban ne hunu ni bi ani a enam no kasai wanya adura ye friend say time Herbal mixture na no unya bi na obobo a eboa emma se ntidi yade malaria no pese jewo dipadua no boso no etu ase ahonhare mu emu sanso na fever no eno so eboa emma eno so etu ase afi wanum ato ntimi didi a eno so unya bi bobo a beboa wo ama watimi adidi ama ho abaawo afi ompa no mpo so honam jonku ena chese eye wo ya eno so unya time Herbal mixture ni bi bobo a eboa wo emma wo mpam esipi esita enu achi wo wie ye no ena osan so nam onim die so sa dane enhaban ni nua hini ne hono no ani a wasa nya duro foforo eno so wo friend say time Herbal mixture eno so dwumade adine se eboa ema nkoboa na ewo unipadua ni mu no asra no wono mo ye den no mo ye den so a any challenger no challenger diseases bia na se yade bia obe na adwo na se beba so obedi nkukwam nanim aguase at time Herbal mixture no pebi na bobo na no so entimi emwa adupa no eno ebo no ho da roton no ho enti no okọ eye pharmacy shops and herbal shops ahodo a edro abuso don pem ewo mu a chese enya asem keto na manfo so a eto no enya asem kuma me pacho ne wa bia herbal shop ni bi ana wo pharmacy shop ni bi na se wo so enro yegusu an yebusa wo enro bi obusa na obi abebusa wote wono na da bia ado ano na edo nwere de bi enwo tra ho se sika na wo hwere no kofa bi begum na afia amanfo nto na so nya sika fa gu botom enti ano no sa no wo de ompese obetwa akwan bia ne ade afre yen e wo 0244 417669 0244 417669 now any time Herbal Center for emon komo mundro time Herbal mixture anytime Herbal mixture no obema obi amo abobo ama so umpom SCP esita time no me pacho yekuta ya senso de eye time eno eye time etimpacho pebina tuto eto na emwa time Herbal mixture anytime Herbal mixture nana apreku electricals asedani bi ekodi aman se ono so eboa ahwe ama enei eba ne yefie mu a yehwe enya enyinamode wo honom no wodi hu dwumadie ama nomatimi akonka timpacho eba no domestic and industrial wiring na
wo de kwa akodan no na ono so ahwe atimi aboawo na watimi enso am wanya nyina moden enkania no enasa nyina moden no so wo fie no watimi de du dwumadi ahodo nyina enu achi waseme nka ncho se enframa nwunu fidie no aye friend se air condition no waseme nka ncho se ene hu adwuma edana bam ohun nimdie bebre enti eba se ebi akotobi opedo de bebo ama wo na atimi aye adwuma to nsafa frɛ no saa so na wo bi wo ho na asɛe a to nsafa frɛ no obi wo no ma ne de no sɛ de baako yo de kɔma ne se wo mɛyɛ mane wo de ababobɔ dan no bebre aba jaji dan hu nyina abɔso enti waseme nka ncho se no saa no obetimi aba no aba bɛyɛ ama ene no obi twam kwa hu sɛ condition wo enso bo sɛ condition ɛbɔ adwuma ɛwɔ fie o kama wase ebia babia wote sisia no utu na air condition ho no nyina no opɛ sɛ wo de kɔ babia a utu akɔ no ɛno so so ka kyerɛ na obeba na oba bedi udwuma enso ɛde ama wo ba no ɛyɛ abɔmframa yɛde ɛbɔ ɛyɛ dan so ana sɛ yɛde bɔ ban no ho ne nyina no wase menka nkyɛ so oba bɛyɛ de ama wo ceiling fan no obetimi enso abedi udwuma ɛde ama wo 110 and 220 wiring ne nyina no waseme nka so odi hu dwuma enti woyɛ adwuma ɛyɛ donhwiri ne nyina damu ne nyina bere bia bɛfrɛ ne bia no wono ayɛ krado sɛ obeba no aba bɛboa ama wo so wo ha no waso ano na asɛm da ɔde abɔ mu ne sɛ wɔso wɔno so afam de obetumi aya aboa ama unemployment so enso atimi ateɛ wɔ my konko Ghana mi hanom no ɛne sɛ wɔno so betumi ahwɛ na wagye ɛyɛ adehia sabi wɔnom yɛ mmabunu ɔmadi fisia dunum ɛde ɛkɔ na wɔno so ama ɔmo nteteɛ ɛne nimdeɛ de ɔwɔ no ɔde bi agu ɔmo mu na ɔmo so atimi anya ɔmo nsa no adwuma nti wadi fisia dunum ɛde ɛkɔ no ani gye wo sɛ ne ma bɔ so nyina no obɛgye ho nimdeɛ a wɔne nana apreku electricals ɛmɔ nkɔmɔ na wɔno so ɛnhwɛ ɛmɔ wɔ saa kwan no so na natena yɛ no wɔwɔ ɛyɛ kotoku mpatam ya anaasɛ apuɛ mantam ya no bɛhu no wɔ akyem abenase saa nso na yɛ ne yɛwɔ nkapuni mantam mu so no yɛbɛhu na tan no bi nso ɛwɔ hɔ deɛ ɛbɛyɛ nyinaa ne sɛ wode yɛne ne nkasa ɛwɔ franko ntabudeɛ no ɛso 0594 568 128 0594 586 128 and 0242 7384 04 0242 738404 na woni na napreku electricals nso so entwetwen enkomo yankwa yanim ewa numre nonsia akan Kasiebo no emu Ahenkan FM district manager edema electra ekanisen electricity company of Ghana ECG omo no mutimi ma light ko off wale nipa hu dwa no omo sonso ne bebia yeku ECG for manager ya wo Nsawamadu Agiri municipality ni mo engineer Benjamin Ahenkan what the two dry ya wo chrem se mprempre ya ka se die ECG for mu so sika mbiemo se sika ne ya bondrudu se ya bondru nan se ya wotwe nya dia so mbeso mu se die wo mo de ka ne se digital ni bi agba wuram wo ho enu nti se no bibia ya teta aba fontentan kase de so dwumadie enu ana krom watua o light belly kama ena na anu fiada de nyasem ketwa o mangara ni ntwori ni ntwasem ene ECG fuan de ban ahodro etsi mountain so ne abati gunguro sanya ban so a na eye system ibi obibesia system na ebo tim bebe oya chokisma ene ankrade ya metie de na shatawale nyum no mode boso nyasam ketwa bangu ni nam se ya na no ma se mo amuka nyasa se de ECG fo akọ cashless se so mo nyi sika enu nti wo mo bohu daro sabi nso koso ewo nsanwa mu a owura engineer Benjamin Ahenkan edisansem we atudwa what one nsem so no wochem se power app na aba no application ya twitu phone so ya chese wonom edidi dwuma papa se wo se utua wo belia no se wo kwasa power app no so na nya papa details ni nyina gusu agya na watua ne kama fenchem na atimi aboa enu timprempre de omo boda wuro kire Ghana fo nyina da se ECG Electricity Company of Ghana ekikimi se womo kwa digital nti womo hia sikasem ya se ana me ba betua ne lie wo ho na de banda bi obi akura fon bi de
na no an se pepa wo na wo sen no enu nti oya wo dia wo se wo sika ehya wo mpa ase nti wo twene kotwen wo chen ma Mrs. Liab na pa usika gu mpa ase se gu wardrobe mu nso se gu bag mu ekolak mu na atwene kakra ti wo twia na dia soma na no kone kotua bra o twia no ade asoma wo medi o twia na ade asoma ba kone kotua usika nse emono se dada se ya queens enya de ombeje Yema mienu ena yisi say yeri aka electricity aye ton eno ho eno na ebe say ye bo hu de ro e kire mo ne ebi kan bro ne be kan ye free bi power up yisi gi e de aka ye dwumadi aye di no ho ebiom ye free bi cashless system say uba ya share na de sika ba ho a ye ngi sika biom ene ni sa yema mienu a ye bo hu de ro a kire wo enti bro ne be kan power up ene cashless system yisi gi say ye call cashless Yan Fosika Emba Yisi ya share biom. Mekan is a se me Fosika ba odi na light me issue be free and pacho and this Chiaka. Makwaba first way chia Yisi light bill they can say Udugu Umomo phone so say Voda Cash, Airtel Tigo, say MTN. And one is how this can be good phone so now the good phone so now by a share you bet me a bow and my work here a bill so over me a chia wow bill I fear about my share and then it's over download the ECG power app no I will phone so and we hear so by a share other side and one is how that no fear no chia light bill but not no fear no report of fault what not no fear no reporting meter I say yes I can't hear to one more about the show. Ahenkan FM. Yeah, nipa wuti ninkan waya district manager Edema Electricity Company of Ghana ECG nenkurabata ewo insawam adwagiri municipality ni mo engineer Benjamin Ahenkan na wotwo ne nsam so biamu a na wo kire mu oba mane aka se wa ma ba mo hwene start bo na mi ntwa na mi ko twa 11 ye se die benti ana mo kwa cashless na mi metua me ba school fees me send me ba pocket money ni anti me 11 na mo ECG fonso mati 11 wasu boyo 11 no anka ho bi enti udi atua kwa app ne so aya power app ECG power app no download bi fatu phone so utua pe obi anu obetu 11 electronic transaction levy bia ni wonu na nado from pay ECG sika enti no enya de so obi abetewo enu nti Ghana for enhye ne so sa se we levy tie bia nim sika nze 200 na da phone so ana wo de ka 200 a utua man ECG for 200 na obi antu hute and was se bia onso phone na ekura wo no eye hello moto queen ebomu a eche Ahenkan FM news jingle a ebo tese wo de no banchianga se na ekura enti ena meden ya de bi eyesi bibi the app mi so mi phone banchi o meden ose to bo ase de hian se ma oba no adale star 226 hash se wo phone ya banchi se ya board se ya menkan emfa ho se anya touch mesrawa eya star 226 hash na din hihye ne so oya okwaduo na asen watua Sikana do good phone so no need ye kwa so ye besere se ye nti yi bia wom yi bia asem bia anim eno ane se odi sikana good phone so ba ya share ya 100 cities na obeso okia ye be ma receipt of 100 cities ebiom se o use Android phone iPhone a ubetumi akọ Play Store ana Apple Store no download the ECG power app ubetumi chia o light bill now you use yam ana so use cassava ana so use bankia ubetumi chia and one so that dial star 226 hash ewo phone so phone bia o use bia say Android phone no say yam say cassava momodi so be chia light Ahenkan FM. light bill ne die hia wa pa papa ya tini nkan kopiem ewo nsawo madu agiri mensin ni mu ano na ehwe ECG kuo no so district manager ono no engineer Benjamin Ahenkan ni kura mu ode tu dwa se wo ka kire obia se wo achimbo ntodi ase se wo be kapa se wo he se wo tuntumrem se wo Akan sen awisa se wo abenase se wo hye he ba bia wo bia afekira de munyai
meter na bo hono won kan koka no fan ko first screwdriver obi be say screwdriver na udi akwa chinchin na wuchim na mo tete meter na dan am pese be ne beba kese say kura de omo so cashless nti ye nkotua na ne ye ntua bie mo ade ne ye ntua bie mo o say da bi o ye betua na mom ye mfa sika nkọ enti munhwem na muntua wo app ne so ana de obukod no oboboye no muntua wo so mo bia afa hye ni trim say ECG say ye ntua light bill da bi ye tua na sika ne mfa nkọ office biem wo sanso tisu biem se mo a mo feche mita no munya be feche ayi oba anadwo asa ko feche mita hoboyo Mamoni so be chia live who chia ni betimi enya ahode de asomo ye kotoka nya ni free griko ye ba beton amamo eni te be sere se mo live o de mesira wa beribi biara ye use property meter fa on san kamita ye dubu kan ya mesira wa bra ya hye ye wo be chia ni aboa ni aso ama wo ko meter ho a obi say using electricity without passing through the meter is an illegal connection obi na to menyi mo kan ye eni ti say o de kan ya ne fe kire a wa ye illegal e ba ne sa ye no ba ko dina aban edibia ye mpese e ba ne sa Ahenkan FM. Nipa wuti nkan. Ensawamadu Ajiri municipality ni mu district manager ya wada ECG Electricity Company of Ghana kuono ano engineer Benjamin Ahenkan. Yati. Ade. Oh, that's that you. So single bi feche manager. No masa feche meter. No na. My dream na. Because a money business with me feche meter. It you am minim. So mo feche meter da. Ah, baby what feche onya papa. Share. A money be to me feche. It you am so feche me manager na. I say visa. Ghana for a money be feche. Feche meter. To almost feche me mani bi anadwa na. Question mark. Minim so be ya no ma mi ase so ye fa ma tie for no ma me ya no de me minim. Ala man do mo fechire me ma. Gala di mama. Ma ye fu adwen kire fa tra Kasiebo no so enfa emaun. Ankuma Foster ehye ofose ayirebi achemansa mercy no emu no kire mu se wo chia Ernest Akwasi Ado incoming MP edema ayensu ano yate wo chese de siye ewo UTV wo mo studio no wo chese ya ade a chese anso ani ya de bia enye ya rehose